ade asande nanso mamenfa breaking news ema Osanju a yenyina yenim ne se na wone ne maame ene ne papa ejake omota yi nsem kwa kakrakra o maame amonu ewuye a enam so ema ne ba abantie Osanju esu bewutu ano no ene wo hanoma yebeti anse ejake nsuso edaya wansori me enye me nwa akra kire se ne na papa no su ne ba na yi asese me bayi koyidie eno ano no na bibia draw no ho se enche ono so beko na so yemfa ya nonka na enya ba ne sa na sese na asidia esi breaking news no edema. So in short no kakra mpese mka kire no se ye papa ejake a ne yire ne amonu a omoba ene Osanju no ono so daya wansori. So open and send me say at the intentema, but more than subscribe to my channel. Thank you so much. Bye bye.